no edi amount eno no eye malaria enko ena etridi nti se 3D teteo aduane ye de besi wakora wanu mu ato se to untumi ni odo nsa wo mu a na wahram akope ba bi ada oye ne saa to so obefon ubewu uwu nso ahenkan sounds wo ho ye mpene saa ebe se onyini che eni nti ne ye kanfo fix mala mixture no edi amount uti edwa ga obi se asoro ben uti fa no eye fix mala mixture ne ye kanfo di amount obi ya adwuma kakra bi a na wabre obi so wo ten so saa fix mala mixture ibe saa de ni nyina de afiri ho obi nso so oye adwuma kakra bi a ifiri ni tiri edekosi ni nan ase na ni nyina tutu no eye fix mala mixture ene be ye afiri ho e de amount na mema no nso so ye bo o say ye no ma jesu ye adan a wo mo kire say fix man capsules ba ye no problems ni nyina atonsuom san say okompamu a unimu botaye a wo de call ho na wo ye mane sani fix man capsules awurade nyankopon mema nyina damfo a wo mo so ne soro o mu ni ho agrokra na Arabella ointment nso ema no age atum san say esiesie wede ema wede ne ye na hana kama wonantam na propora age aboso uyu mpabu egu ho ne mo a na enkwada ewo fie nyina obi epe baabi afa enkrama akwa nka eni musanka wo mo de bonden wo mo pe no wo mo kra 10 cent no a na obi epe baabi afa epacho fix Arabella ointment ebi tu sa de nyina ase e de ama wo kudi na ope ye chi kwan a enkran na so e kese ne wo na mpani sese ubiribi na sobo a okotokro nka soro ani to manfo wa chim odan ne mpotam ofo ase yire bi a chene achia ne mpotam nyina anyina se kokoben babi a mo wo mpotam ha no mo no yakwa akofa enuro no dosopuo ni bi e de abebutu both chemicals eno no wa chim odan main lorry station baby e ton kokko no abrosana se hɔ a ene ye de aba eni nti wabie wo pharmacy bi ana chemical shop ana herbal shop bi ewo achirichiri baabi ena fix nupa ne yeso ne soro yi upe bi akugu wo nso o shop mu a eno ana so di wani ba kirem ewo both chemicals wa chim odan main lorry station fa kwa ye ton enkokɔ no ana wo be frɛ 0205 88 5000 0205 88 5000 Oko Ochinimba Drug Store, Amwafo Pharmacy, Walgreen Pharmacy, Chimasi Drug Store, Kennedy Drug Store, Adauroma, Wonsa, Ebitumi Akabi. Ni doso puom anasa ya tran kesi mu ne de yebutu adenta kantamanso. Ayano afreyen. E was 0208 44 44 42 0302 90 20 71. Fix Herba. Almost a more munti ena yaba. Uri misan kwala ni gusu omuko school. Na kwala ni beko school akosia dia be penimpa da achia. I was say we invest. Ewa kwala ni mo anope ye yesua. You say build strong people, invest in them for the future. And it is over build strong people. I invest in them one. Untumi nyi enwomesua mfansi nchen. And inti na ye kamfo Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Ediama will say a textbooks, a exercise books, a dear book na wo pe. Say book ni nipa na tro ye nko ade a. Oba Bloom's Bookshop and Trading Enterprise ya. Onsa ebe kebi. Offices, schools, churches, and a bookshops a hodo a munsuma bie na mo pe bie gum aton ama monsa koma no. Ya ne fofofo se ne be ya wonso ba beto a ubenya mfaso na wonsa etimi akọwa no. Eni nti ne ase ye ton ni nyina wholesale price. Ye retailing so. Ope ba ko pa okọ wonsa be kebi. Akem Odan supermarket no ye ne GCB Bank ena edi enhwe ni mu. Eya na wa frɛ yen order bia o frɛ yen a yebetimi aye ne kama 0244 293632 0244 293632 and 0203 083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Wamo say wadawruma braho na omo eye mark of excellence. Na sesi ane de obi anso age atumi ye ba akopɛ. Eno ani soboti ena say meba machine akotoa ma me dia besi ho me bone kakra soboti no ehwam ede eye kama eye immune booster opesa wo fight
COVID-19 no na wotumi fighting yie na wankasa hu say wa fight ya ma ho abaiwa me pa cho ma me nkamfo sobo tea emfama sobo tea ne nya abotre ye de akakaduru hwentia pepere abrobe eni mako eni ye de afra eni ye de aye sobo tea no upe bi ata mo a mo achim odan me pa cho mo be ko anti adwoa achim odan Roma hono mo our lady of Fatima hono nyina no wo be ko anti adwoa ye general manager ne maame ne shop ho onsa ebeka bi e wo Roma hono mo sanso so e na wo call Frimpon Enterprise ya onsa beka bi e wo ho oba aboabo nso a ahenkan FM onsa beka bi e wo ha ope enchiremu ne nkomo no ne aka nyina e ya no afre 0551 119620 0551 119620 and a 0244 087695 and when the number be fresh soboti na omwetumi ajewo so ankasa me pa chawo tiewe ma me ba ye to aso enyi fidie ni mfiri ha live on AHENKAN933 FM me pa chawo ma che e na wugusu a wutie no tiewe ma ye kwa basisi ya. Hey Jack, it's a bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Assemble Woking. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adibia, a fa addition hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabekabi. You will book no any free crutch, a copium tertiary institutions in Engina. And sorry, offices. And now what be bookshop kase and I will pay books in the Gumwa. Also call on one sa ebekabi. Kai, Nation son. Say, ye turn in the doso poom, sanso, and I open back pa on sa ebitumiaka. Akim or down supermarket, ye need GCB Bank and ED and Shady Moon. Fraying was 0244 293632. And I say 0203 083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of excellence. Hey, ODI Electronics. Mama yehu say mu waniama papa. Wow! Ne nyoma ben ne die ne huntia. Ye ni agesa no. Refrigerators, deep freezers, beautiful irons, microwaves, blenders, gas cookers, kettles, rice cookers, that's right. TV, washing machines, and anyama hodra you use to fie ni na. That's dramatic. Seeing is believing. Where do you need your ma? Ye ni nyaw. Chesa upe home appliances. Edi abodjuma efeni baby ODI Electronics and abeko anameboa. Aini, would ye friend your home show for you so 0550 900 600 0550 900 600. Additional ma na dear de krani say emfa oni baby awo. Udi anso be friend 0550 900 600. Baby obia no ye be deliver e the amount. ODI Electronics ya ba say ye TV, fridge, gas cooker, kettle, and answer microwave. Adie bi me ma me fie ye de na ho so ye de no. Ye woni say chapo ho. O friend ya ye be cho kwan be for so be nya ode. ODI Electronics. Ye no ye delivery echo bebia. Malaria ya banana drew nabo tenate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenu mato. Wa powder nsisi wiye. Akọ aspiti ana akọ ye test ma wo si enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For Fix Mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop na benya Fix Mala mixture ato. Na se pendudu etwa ko Fix Herbal wo adenta kantamanso. Ana frɛ 020-844-4442. 020-844-4442. Fix Mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anaruma bufraba enufu. Ana bufraba onzi mfidwe bien mfa. Fix Mala mixture. Enkratuyi FDA apenodo. Amanfo, mi chiechia na mi busa se upe fridge, deep freezers, ana ayonwa, ena benya bie. ODI Electronics, mo oyiwa, nemo no. So bisa upe microwave, upe blenders, upe gas cooker. And also one crow. ODI Electronics. Edem obi here kettle, TV, and say rice cooker. Miss Row, one crow. ODI
Electronics. Edem yo po. Afei, so obi pe washing machine and a bread toaster. Any mobile phone ni ho akade so a. Ehin no benye bie. ODI Electronics. Oyiwa asempetia. Se wo pe nwoma ebubo so bie nyina to. Ani bo da form. Nemu akwanya na twa ne kakakra. Na fa wa de a. Ye delivery e de ko ba bia. Eye ODI Electronics. Ebusu say tam. Enwoma papa bi a wo pe. Say ye TV, rice cooker, washing machine, bread toaster, deep freezers, freezer, and I say iron, fridge, microwave, and I say bibi to say kettle, and a gas cooker. Nina ODI Electronics. Ememwenya be at a very affordable rate. Umokakra. And for only baby awo. Do you hear me say? Uber friend was 0550 900 600 0550 900 600 ODI Electronics. Baby awo bia. Utuaka wepe. Ye delivery at the mount. Open so ubetima be pick your product. Ewa henkan 93.3 FM heya. ODI Electronics. Ye boy. Wow, Kwame ne dressing the wow. She suit ne shirt baby ashano. When who shoe no? Take a groomsman no cry. She said bibia is on point. Kwame de enyam wants to share that wedding shop no UK. Dear UK. St. Philip Enterprise no. Or Kwame Kuma Circle hey yao. St. Philip Enterprise. A banu mema nyoma dia. Don't go there. Wobet show designer shirts a papa mwe fili. Into wosuma honya ha. Na kwaju St. Philip First Choice, Special Man, MK Classic, Deluxe, Unique, PN Design. India keka home. Na nini nansu ya cotton slim fit designer shirt a papa bi. Open belt, shoes, material trousers, jeans, Lacoste, and suits. Any issue St. Philip Enterprise from Kruma Circle. Wabenkaneshi Trotro Station for Frona. A overpassing in channel. Okanshi, opposite Kani UT Bank. And a Tudu, IRS building numu, shop number 17. For 0244 147 212 and a 0204 709 963. Now we are wholesale ni retailing yina. Aya woko bisa St. Philip quality kaki trousers no. And the fit was say St. Philip Enterprise. Wow, who fintra. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM. 6 minutes after 9 live on AHENKAN93.3 FM. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Me pacho obesi me do adwenkyere ne dia badwumadi ne so dia mayen. It is heavily dwells on comment to thoughts. San say a interactive show. Ye nyai va mayen kwa. Ye kakakra na onto so ye bi dia ma. But say Ghana for be kai amotai etie ahenkan Maakye no. Ye bon komo e wodwumadi so say ekuo bi anasan enipadom bi akom ho abomu a omo kire say same re-registration na ekoso no. Enya de se beboa nti the likes of Manasseh, Zuri, Awene, journalist, the honorable former MP for Kumbungu, Ras Mubarak, and a tall list of people, lawyer Samson, Ladi Ayenin, Omunyina Keka Hon, Oko University of Ghana, and so I won penny for Omunyina Eka Hubi, Omucha say, same re-registration, no, illegal. Na omu 8th February ene di si ho na munyame yadma wo chena se ifiti no pa ede kopem prem to bre no omu ebe boycott call eye omu nye call into omu bedum omu phone fiti no pa akosi se prem beto ochena omu yesa ede akere telecommunications ayetwam tia from say telcos omu yesa dia ti atua kere wo mo se kwan yo mafa so a same re-registration no womo ye no enya de se ebeboa yen enu nti womo ahye yen bo se nyame yadom e wo chena omo dwabuo mu kura se adwumadi no ebetumi akoso omo sre yen ayaka nyina se yen nyina yen kamum na mema yen course just to demonstrate to telcos ne say things are not all that well with us. Ye hwesen ka ye ne wo mo bebo enkomodi afa ho bisa se sa asem no mo kan no, are they still resolute to their words ana se omo ano mo kan ye wo mo eboa nti ye hwese ye ne wo mo bebo nkomo edi afa sa ensem no nso so ho edi amawo ene eye adwoda enu nti ye de abrabo emu ahinta sem nkomo no nso so edi ebebremo. Now before that,
St. Philip's Enterprise say ntare ɛna wotɔ de ama mmarima a ɔmo wɔ circle ɛnɛ Kaneshi Trotro Station overpass ne hɔ ɔkan hyin nso ɔmo wɔ Kane UT Bank wɔn dan kɛseɛ nim Tudu IRS building no shop number 17 ɛhɔ nom na bɛhunu St. Philip's Enterprise na ɔmo say yɛ mmarima outfit designer shirt St. Philip First Choice Special Man MK Classic Deluxe Unique nea mebobɔ so yi nyinaa no ɛyɛ no akae sɛ yɛde cotton slim fit ɛna ɛde yɛyɛ yɛwɔ suit no nso so yɛwɔ political suit yɛwɔ the casual suit yɛwɔ suit ahodoɔ bebree ɛwɔ yɛn hɔ no mu a woba a nsa ɛbɛtumi aka bi nti ɛyɛ wedding ɛna mokɔ akɔyɛ na mopɛ suit ɛyɛ engagement program biara na wokɔyɛ na wopɛ suit a woba St. Philip's Enterprise a nsa bɛka oso ɛne o suit ɛno akyi no yɛwɔ jeans trousers ɛna knickers ɛwɔ hɔ Lacoste nso so Lacoste yɛwɔ Puma yɛwɔ Nike yɛwɔ Gucci yɛwɔ the Calvin Klein whatever brand a wonim no woba St. Philip's Enterprise a nsa ɛbɛtumi aka bi belt say yɛwɔ papa leather belt wode bɛbɔ sisi kama na yɛwia yɛ ama mpaboa no nso yɛde Italian ɛna Spain Germany countries na ɔmo ɛyɛ expect as far as mpaboayɛ ɛyɛ concerned ɔmo nyinaa yɛakɔ hɔ akɔfa nneɛma no bi di aba a ɔnsa ka bi a wɔabɛhu sampa watɔ ade papa ɛde ama wo ho ɛne nti yɛwɔ the month of February ɛyɛ month of love ne deɛ na ɛwɔ sɛ mmaa no mokyerɛ wɔdɔ ɛde kyerɛ mmarima no na mmarima no nso makyerɛ wɔdɔ ɛde akyerɛ mmaa no nti sɛ mmaa no pɛ sɛ ɔmokyerɛ wɔdɔ de kyerɛ mmarima no a baabi a ɔmobɛnya nneɛma papa no nyinaa ɛna megu so a mɛka ho asɛm no nti sɛ yɛ trousers material deɛ khaki trousers ɛna wopɛ a wokɔ St. Philip's Enterprise a nsa ɛbɛtumi aka bi na nigye sɛ mu ɛwɔ mu no sɛ wofrɛ 02 nkan FM sɛ woka saa keka a wowɔ 20% discount 20% ɛne ti adeɛ no a wokɔtɔ no sɛ ɛyɛ 40 cedis a ɔmo bɛtɔn ama wo 20 cedis because woteɛ ɛwɔ ahenkan FM ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me enyimaku ya da roma ɛna ɔmo so yɛ mu fiti dwoda kɔpem fiada wabra nonsia ɛne fa abɔ ɛkɔpem sɛ nondu ɛbɛbɔ na yɛde ahenkan maakye ɛde abrɛ mu ɛne nti sɛ wotie yɛn woyɛ company wo nso wopɛ sɛ wobɛsɔ yɛ asene a ɛkwan da hɔ ɛkɔ radio so yi deɛ sɛ sika a mekɔtua nyɛ sika ketewa o ɛnte saa ɛyɛ nkekankeka m sɛ Ghana deɛ nkekankeka yɛ dɛ nkekankeka wobɛba no a wobɛbɛhwɛ deɛ tua mu no wobɛka sɛ na nti dadaada ɛna na mete hɔ sɛ ɛɛfo sei nti wo ankasa nya akukuduro ne simu pampampampan na bra na wo abra bɛhwɛ w'ani so adeɛ bɛte wo ankasa wasom ɛwɔ ha ɛnneɛma da fam tim ɛnyɛ sɛ deɛ bi ma project no ɛnte saa koraa ma memfa nkɔfo adwenkyerɛ nto adwumadie ne so ɛmfa ɛma wo wei se yɛfrɛ me yɛboa Samuel merefiri kɔkɔben na mede baeɛ wɔ sɛ ɔboɔba onyankopɔn nhyira wo paa ɛne adwuma a woyɛ ɛde ama yɛn mepakyɛw no korɛ ne deɛ kɔsoa ne ka ne saa ɛfa ma yɛn magya no ɛndɛre ɛyɛ na wakyea adwumayɛfoɔ a wɔahenka no ɛfa mu nyinaa ɛde ama me yɛfrɛ me yɛboa Samuel mede firi KKB kɔkɔben ɛna mede ɛbaeɛ ɛne nti yɛboa Samuel yɛda ase for coming through with your message mepakyɛw wo nso so wobɛtumi ɛde wo deɛ de aba ma menkɔ Facebook na nkurɔfoɔ adwenkyerɛ ɔmde afa Facebook no nso yɛmfa nto adwumadie no so ɛmfa ɛma wo nti sɛ wodie nya mbaeɛ a yɛkɔ hɔ yi wobɛtumi atu mmirika paa na wahyia yɛn ɛwɔ hɔ na wode wadwenkyerɛ no de agu hɔ kama Facebook ne ahenkan 93.3 FM ɛnɛ ɛyɛ dwoda a ɛyɛ 7th February aka nnafua ne kakra bi na ɛn pepe amanyoku wɔn nso so internal elections a wɔn ade timetable aba mmɔnten so no na ɛba abɛba so ɛne nti bere kɔ anim ne ɛbɛhwɛ na yɛdi mu nkɔmmɔ de ama mo crispo ɛde firi fufuo
ɛna ɔde baa na ɔkyɛ sɛ e-levy or no e-levy President Nana Akufo-Addo ne NPP aban ɔmo bɛ succeed ɛwɔ wɔn second term yi ɛne nti nkyiankɔma Isaac Bonsu yɛtaa fɛ no IB ɔyɛ incoming NPP Ashanti Regional Youth Organizer ɛna Dr. Down Blue ɛnso de free prem so apɛw sika na ɔde aba ɔno nso so kasa de afa e-levy ne ho a wɔkyɛ sɛ ɛbra so sɛ the so-called e-levy no should be taken serious san say asɛ kamya kwɛ sɛ all of a sudden no Ghana ha yɛ ha wo nyina wo kyerɛ sɛ e-levy ne betimi asolve de ama yɛn ɔdwene ho a wɔnte aseɛ ɛno nti wɔkyerɛ sɛ nana ɛne bawumia ban ne deɛ ɛyɛ not wa ɛnwo sɛ yɛsoso wɔ mo ɛso Haile Selassie deɛ ɔno nso de aba ɔsɛ ɔyɛ patriotic voices go so ɛna ɔde afiri na ɔde aba na ɔkyerɛ sɛ NDC party no wɔn mu nyɛ propaganda no wɔn tum futuro de good Ghana fo ani twa nkontompo de fa e-levy ne ho ɛde ɛkyerɛ Ghana fo no e-levy ne bɛboa ma yɛtumi aboa sika bebree ano na yɛde aboa ma ɔman kyekyereɛ no adi mu NDC deɛ ɔmo yɛ incompetent na ɔmo ma bie mu nnɛ ɛma bie mu ɔkyena ɛnkyankɔma COP retired Kwesi Mensah Duku ɛna Stephen Ayensu Intim ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ incoming NPP national chairman Haile Selassie ɛnso so deɛ a wɔde baayɛ ɛno no ebakyɛ nso betumi de wɔde de aba na yakenkan ne kama ɛde ama wo adwenkyerɛ ne deɛ ɛte sɛ ɛyi yɛfunu na soro bia ne size nti ya na wahyɛ ne nso saa ɛde ama me. Alright, so 17 minutes after 9 ɛwɔ efie ha ɛnomo me na wɔka sɛ ɔmampani Akufo-Addo ni Ghana sɛ wɔyɛ aware ɔkɔ Ethiopia ne nyinaa ɛyɛ African Union wɔn summit ɛna ɔmampani ɔno nso de n'ani akyerɛ mu ɛwɔ hɔ ne nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me. Yɛbɛkɔ ahoma ne so na yakɔtwetwe nkɔmɔ sisi a yɛne yɛ ɔpani a yɛba no amamuo ɛne emu nkyerɛkyerɛmu a wabene paa nana yaw kran ntwibu asiako ɔyɛ executive director de ma Alliance for Sustainable Development and Participatory Democracy yɛnkɔ na yɛne owura nkɔtwetwe nkɔmɔ yɛwura wote yɛnka a AHENKAN FM so ni yamu akyea mo akɔ aba wada roma mpo mɔkɔ yesu ade no yɛda awurade ase ɛyɛ bibi nansan na survey bi kɔɔ so a CDD wɔn ada roma ɛna wɔn yɛhunu sɛ amanyɔfo a ɛwɔ Ghana ha no nkurɔfo a yɛ na wɔn ɛsɔɔ mo asene no ɛhemfo wɔm mpanimfoɔ bi wɔm ɛno ne yɛaba wo nkyɛn wabene yɛba na amanyɔsɛm ne mu nkyerɛkyerɛmu a yɛbisa sɛ saa esu ne ban a sɛsi aba bɛwura Ghana amanyɔsɛm mu wonni sika a even branch executive kura wontumi ama mmɛyɛ ɛbɛboa wo man yi yo minia didn't kan netia AHENKAN FM na Ghana and democracy baby econo the free democracy money crisis so this politics abaya dey as now on tema at this of do politics me kan say and there's all the MMDC MP government activities omi enko fe no man na chairman you I said you need draw mobile and baby or do our bravo. And this will be the MP, the MT, the chief executive will be with a span of 4 years. Abrabovia went to Yamfa in the nine for the inferior nine abonina am an abortion. So the ama politics no actually category. In the Yawanko almost politics because said you as I said this will be a great you invest your money into Myanmar and these returns from February. Into among for when says that we invest this into politics and you get good returns. It be a contract, Obinya, it be appointment in Adi Obinya. Into among for your man who are doing high politics here. So be the political position be a people invest in the person. Into you share Nepal's competence. You share more than with me a contribute to nation building and nation development. No. You hear say Nipa ya de kwa oba ye na me as individual ya people and then I hire to see and I had to Ghana be a president SDC the implement kurano ni na is as an unisika yemfa wonye den emba e was with minister etuatua party constituency executive
national chairmanship, constituency chairmanship, Nina Aisikasan. You will be a democracy no quantity, no. Yan Chia, Becca Cano, democracy at Ghana, a cherish no, a book in Sub Sahara Africa, no, the real we experience it. If you say educate here, they are every more. They are concentrating on nation building. Yes, Nipa, or more the spirit of the Kwame Nkrumah, President Kufuor, and the Rollins, not more dedication for nation building. The sign. Whoever be practiced, the matter. It's more about money and not about nation building and development. Debia ye kan ya na ye kan ye nhwe kwan ye befa so ye betwe ye ho afiri ho ye kan ho ya tie na ho ade ye adwuma. Okay, Mra, President Obama, about or you should or make it the institutions. Say institutions, Papa. Nayama buying a constitution, I'm buying a most of the institutions anymore. Katase share, Corona Proyan, and Shebeke. On the institutions now, ever check corruption. Institutions now, every people in Mofi Sanimamuno is in control and manned by the political people. Tell you, Pana over the on one you know, a power and focus. And she also accounting the constitution need to be such a master between the vulnerability for not executive between a sort of account for very careful in the man. Yes, I constitution is the amount of fine. A master make a for no year than ever. Here American IGP 1 appoint IGP. Police council 1 and your vice president. Almost a human special proceed almost all these people know I am W a bank on president Germany party. That's never one appointed any band or mother. But when they come that you are one call for is there with your constitution let's Kakra about 2 minutes executive in one after some Kakran the minia corruption every other hard and power. As some baby see what I said, they said they are air cosuoni, and I come here say ye ain't Ghana for no so ye ya jiatum and into one more bar. Ye and Casacra to meet you almost near the demanded their 2 when him ye pay on Baba internal primary see ye beche fridge, ye beche TV, ye beche blender, kettle near Kanka. Ye ain't Ghana for no so who say a dang and a brasso. I was ye. Send a bay better Sadian so. That's a Ghana when I say, politician, a yang and a Nichia mamma. Yang now you seek the former Buvian near the amount of Mayan, among your custodians, and my I was only accountable to us. Since you knew what I said you, the worship home, you see good pens was said, the punish politicians, the study, you had never not on pay for me a theatre of the money to go to. Politicians will share bribe, attend to come on, what you could do and what was piano. So they will learn a lesson. But politicians, for example, will be a top of an hour position to you. What I do is a swabber who are far more back, no heading, what better maximum for no Obama. The one year Namu, our money, everybody. If you could say young Casa at Fono, you best say, and conform exploiting and politicians exploiting the answer waka. Na young fire and Cassie a destiny and the make Casa. You know who the idea do, Mama. Young more than Trobetiano. Ban we ban on Performia, Trobetiano. M to ever on Performia, Trobetiano. Assembly members, a was some VC ban on Performia, vote of no confidence. A special politician, a best national waka, no about you. Now, capacity and the air quality of the hard in the local government. Bibia, Sa and Susian Gayan 12 VC in the NMP, idea here, papa. Oko constituency MT and DC between Kato say none of them by president empire. We will be one year within just 1 or 4 years na brabas na every teacher and na crash and nurse near also hospital here will be any measure. Within a short period nobody BCMT no. Na brabo team multiply as the pool by there 4 5 times. Ye on develop the area over council president but nation go in a type who go for the do on Kenya. Whatever no man here question. They combat in somebody warm. Omo say they do my bet ma stand over ku fi. Jo be bo mu model. Engineer and such a degree. Na ya nkasa
Timamo for the Choconconaca said, be you transformed by the renewal of your mind, you know. There was here transformation. Yes, the you, the politicians, quote unquote, are our servants, but we are not your servants. You know, we are performing the best, or my best, and some person was Sunday. Said a very on the bone who was near the action. Then the politician who say, what in a minute when I also know. So when they come out, we said them, your resources near the Mawomo, the Kotoko to Omo, for free. But here we say, they are our servants, and they beg us to serve us. If you were saying, I think such a new paradigm for political ideas, the better Yabania, the best positions on the Yera ena de ebre ni ntia de besi ha na ye no nkomo de de bia ye nimwie ye ne kaja bi ena nso so ye be ne saa na nyame ya dom a da fofora ye ni akirikiri asan ba abeto asa nkomo twetwen so ye da ase anopa yi nyame enhira won so papa ye ne executive director at the Emma Alliance for Sustainable Development and Participatory Democracy ena kwetwen nkomo no na ya o kran entwi bu asia ko ena ye ne kobon nkomo no 26 minutes after 9 a.m. live on AHENKAN933.3 FM. Me pacho Jumedi agusu awutie no de Maakye ofre me Obuoba Ofori Amanfo adwenkyere no betimi de abana yakenkan ne kama de amount enche ye be cross ye over na yakọ abrabo emu ahintasem no eso na enenso so de wo ho no mu a wasi yesua no yetumi asua ne ayekeka ekoba nyina no ewo mystery ewo hintasem ewo akire eni nti ya na wahye ne nso de amame enche we will cross over na fe yakọ that segment abrabo mu hintasem no so ni akwa kwatwetwemu enkomo de amamo enu titie we mame na yeba yemonwuram na yenko abrabo emu hintasem no eso me fa cho aye ready a fatum mame na yenko Obuoba Ofori Amanfo emamo atin edeba AHENKAN933 FM. Aruntino yamfa amanyofo de anem fansi ha ene nia ekoso ewo my Ghana mu no yamfa no nkonkon hansa na fe yankoye ya brabo ehun adwuma kakra dia esisie ni nyina no ensikwa so ati ase ade bi a ekoso impo se ye ya Ghana ba bia ya ba bebutu se ye ya onyankopon bo wo ba Ghana na wanfo ankoto ba bia no do beto ba bia wo no ahintasem bi wo mu enu ti ye de be ka kire wa ne se Bible kraka so Kristo ni wa kode eye mpaibo enye tu enye janyan krante brantan no atwe afa form tra da bi won nya no na de be kokon no odi ye mpaibo so ati ase ani ti ya brabo mu ahintasem bre na so a ye be ko na ye de nkomo twetwe nda kwhye so free bra ye share afiase na ye de abrabo mu ahintasem as part of a segment of Maakye ye de ba ne asua ne ma bebre ye hunu se sa abrabo a ye bo ni nyina bibia ekoso obia no eye ntwerode mmra ena ekoso ntwerode a ya twrafa ya brabo ho no eno ani guso koso ani nti nyame nipa ya ye kɔ ne ho ne kokosua ade no wa kyerɛkyerɛ ya ma ya te ase se ade bi a esie bia no eya na ensikwa edi kan si ewo sunsum mu ansa na apie enikan so obu ono mo a wo se me yire a me ware no enya me yire ene ye beba wuram ne adi mu nkomo pa be ma me ne te ho no sunsum mu no nya me kunu no but bibia sesa
ɛne yɛde bɛrima busuafuo bi di nabrɛ wɔ yɛde ɔbaa busuafuo bi di nabrɛ wɔ anɔpɛ yɛbɛsua mu adeɛ ɛna no ɛtwa mu no yɛhwɛ sɛ obi hɔ no mu a nanka nyankopɔn bɔɔ ne ba asase so adwuma a wɔsenka ɔba bɛyɛ ɛyɛ bi a teacher adwuma na yɛasesa no na yɛde na akakɔyɛ adwuma foforɔ ɛno nso so ho asɛm sɛn ne teɛ yɛsua mu adeɛ ama yɛhunu ɛnɛ ɔbaa a woware no yɛtumi sesa no ɛwɔ sunsun mu anaa anɔpɛ yi bɛdi mu nkɔmmɔ yɛde ano yie nso bɛma wo Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933 FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933 FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933 FM.
dear what you step away. I make catch the way. Okay, it's Yantua so animal 35 minutes after 9 a.m. live on AHENKAN933.3 FM. Pacho. Eti dia ya keka akosie nyina ne se bibi nsikwa nti abrabọ na wo bọ no ya na wama wani ada ho ade bi a wo ye no so ya na wahwe no yiye so ate ase san se die sie bia no ya na ensikwa ebu ho no mu a obi beka se na ne ekoso no me fa chawo eduru ba bi a ye mfa nyen komodie anima ne bebre no ekoso no enye ni nyina na wo se wo de yen komodie to ye wadwene so wo de be yen komodie wo be keka kire nkrofo no aka kire wi no aka kire wi a udi agora eyade se asem kese pa ene beto na ena no onyame nipa ye ne no edi sa dwuman eye osofo righteous nana yaw inshura frempon ose de ye nyenie ye ma mo kwan ohu na questions bia mo pese mu bisa no e de fa saade no ho nso bi ho no mo a ose me pese me hunu kura se me yire na me ne te won sunsum mu no ana wa ye me hyebre yire nyankopon bo nipa obo bema no abo bema no ne buafo ani ti wura bible ni mu a wa bra obo adam wie ye no ana oyi adam mfim mpade e de bo ne seso buafo enti obi won mo ne yire te oba no sunsum mu ne nya ne seso buafo ani ti complaints no a na ekoso de bia na we mi say we afa ha we asen ha bema no nso so oba bi ku no ho pa de ma bema bi bema ni muwa no o pese wu hu se oye wo seso boafo ana wo se ene no ye ma mo kwan na mu misa sa questions ni nyina ono nso wateba bi din a otie sa questions na mu bebisa no ye trocho ni nyina to ho nyankopon ya adom a ene na wotwe ode anu yie e de bema mo ode anu yie e de be de en ode bema mo intina je se ene no mato adi san se adwora de ya na ye ntai mie phone lines no but ene no ne opani na kanti na je se mato adi ye ma wo kwan question bi a opese gu bisa e de fa abrabo emu ahinta 7 ho no obetumi de aba ana e bia no de abrabo mu ahinta 7 no o nja da hia wo sa en sama ya boroboro so no frɛ ba na onsoso wo de adwenkyerɛ e de afa ho e de aba eni ti sɛ opani na kan sa de a e de ne be mapani pa no ono nso go Ghana ha no makasa na fe ya ma wo kwan na waba mu bi. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. And with me, Pacho, 0201 944 485 0201 944 485 and 0554 820 910 ofre eba na be simu question awo betumi abisa opani no na ode anu yie dia mawo nyankopon ya adom a ene na wotwe enti mo fremra 0201944485 0554 820 910 anopai mechia opani a wono na Ampabis construction say ne dia begidi se nyame adom ohun eye papa opani begidi se apumboko ibedi nkomo nso we kire ho why me da si bebre bamba yo me atutu no bamba yo sanso na Mr Adams e wonana K Jesse Company Limited no wasene Mr Adams anopai umpumboko de Okay, inti first caller
sorry, ubetimi asamba, when timi anyina so mpacho ubetimi asamba 0201944485 and 0554820910. Mpacho udini baby akase free. Boss mpacho yintio. Bakwa maka. That's all. I do it to my kakra. Because I say, make sure that they are fine immunity. Now, me an example. The sure bar, me ten, ISM wallet. That's all bar. Only the can, nothing, they collect our chat. I have the amount. Nancy Obedu, you know, it be on any man, they better say, I drink home. Only you know the banana grenada, and I don't want to trim my kakra. Okay, enti ya try to ho nyame adom a yebebisa no de anu yebe ma why? Okay. Me da se bebre, me da se enti onso betimi de aba na yebisa ne de ama o. Nyame adom an na wotwe de anu yebe ba. Opani enti we say o mami achia no pay titi ene e frame kasa di free achim kufi ni mo mami fa we mransa me fa cho udin ene baabi akasa free me fa cho yenti o la den kan ho ne do fa ho akara bi da me ka bi se uno da bi champion na me ba cho yeti o dabi na homa no atiato we misa achim so aduru ba bi owo no network no aye biribia wo ho enti titi na ono so ede message di free kofi ni modi aba no wo kire se ene ye ne adamfo pa wo pe na asempa ye frɛ no Adobia Elizabeth ene Adobia ne awoda eni nti wo ma na nije awoda ene ono no wo besiase be is it biasiase o se dia ne se besiase no hwo nsa no so besiase nyankopon hyira ne mfie foforo a wode ama ne no ma no apomuden papa nyinche eni sika enchia nkoma DJ Abe Ahenkan ose ye the best in the east. Yeah, the titi dia odi aba no. Ani tu so betimi de odi adi abu. Frebra na fe yanko yanim. Yanye questions ne mfanto ho nyame ya adom a. Next week no. Want me fa no ye ne fa emre yen. Obi nso ne dia wode aba na obi sase waware oba na wie o ma hwehwe mu ahunu so oba no enye ne destiny wife anase oba oye ne hyebre mu yire o ma ware ya wie waboka wie wo gya no ana bibi wo ho no ma obetumi aya mase mpo enye wo hyebre yire mpo a ubetumi adandan no ma fe nyame atiase because eduru baabie no in Ezekiel Bible say nyankopon soma difo no so nko kan kire ni pen si wo bewu but Ezekiel sorry ye ni nyankopon tentam ye e ma adwensa kire baaye be ba to din ni baabie akasa free ata na mlai ne kasie mi ento aso oba no meme na metu kwan na mate se yin se aba na me frɛ na me bisa no se nya no ko ti mo mwa no wa frɛ na wo ka se wawo na wodi yin se na akola na koma obi na etire wa san frɛ back se eyemea eno no sisi ano de na metinya ya fa na baby onyem ye na wo hobi be pacho de bi na zi we de abu ane ho Ori ya ti ya betwira to ho odi anu yie be ma why be ba je me da si bebre me ba cho di ni be akasa free amanga adua me dwen angoni
Wadaroma lower radio set in mama na yintio. Madam Fupa. Many buku sata frena. Who say also kasa? And can we friend me by and yet? It is a conversion of mefa. Maybe I met me. I can be a chance to see. Yate, yebe ya fomu de ani atworo de aka na to ho o de anu yi beba wai. Yo. Enu kan say no wo hui no. Ye wo bi mu ho no mo a e wo abrabu mu ahintasem wo ho. He ye wo ma ni bi ho fe. Ato kasa wo ho ana bibi ya ye wo. Eno wo ho ya hyeda to yetimi to ye de ato abusuan nim ye de gu omani mu asekeke. Enti se wo adamfo idie yi enye anu bi na eye normal nimu kankan yi bia nya kukuduro de bi e ka kiro se no kore ne kan den no ka se asenketwa ibi no nya kukuduro e kwan abefa so be ka kire no wo se ye kwan a wo se wo di kan bi sa ho se wo na obi be ka kire wo a wo be so mu sen enti ansa na wo be ko no ho no mo ne na kodi sa anko no wo di kan tena ase na bisa ho nsɛmfua bi ɛyɛ meme na obi ehunu saa de no wɔ me ho ɛna wo bɛka kyerɛ me a ɛkwan bɛɛ na wosisi sɛnko fa so bɛka kyerɛ me a anka me koma bɛtɔ me yam na me bu mfu na me yɛ okay me feel offended wo di kan tena ase wo bisa ho saa nsɛmfua no na wo de anu yie di ama wo ho so ate ase wo de anu yie ma ho na sɛ ɛyɛ okay a afa obetumi ata akɔso ɔfrɛfo obi mu nie ifa cho di ni bɛbɛ kasa free Ofori Amanfo papa bi. Amen Saida. Jadam for you. Jadam for you. Yo, me no pay me that say. Sa nyame amaya hodin na ma de pachi na ya to ni. E ba ni sa ni ehun se oman no ana e bi so ekoso no. En se maka en se medri e bi ti se MTN. Ye in fact no kre aya pa kozu tumi kotena ho no mo na hia na ye ma okwan waje wadwuma nso ho ebi wa the whole day na ya nya ma eti yenu anamo no nso a omo se omo be ko demonstration ho no ya de ne se omo ye bibia omo nya ni peaceful omo Ghana ye peaceful asundie ma afi mi ko 11 no nso de no minia Ghana a teacher for idube bi de whole year no nyina man ko djuma etua muka abani tuaka sara na health insurance nso eno nso ye ni free a usika ensele ni mo be prisa afi oba wonyem nso enko maternity care nso ye free afi education nso ebia nso esa ye free ni nyina chire COVID di ba ye nso yesa wo pan ye free na say yesi ya bibi ba na ya nyeje ya won kakan kakra na yemfemo a na wo se chenchina da bi ya ntiase a unua na oman no ele na opese wo chire enioma ye free bebre ye mpa bo ne se munhia mo ye baako ni hia de no na ya nyintum na nya kakaka na Ghana nkoso na Ghana koso a unso ye die be koso mitia mi kromo de demfo na minsha papa no fe ye da senti ono so de ode ba no no de abrabo mu ahintasem no abo eduku ase me adwea me dwen won ka ho asem yate we say good job ye frame Elijah achem abo na mebutu na ne wo mu nie ayenka adwuma pa na mo bo no nti de bia se mo ka o ma no se mo ye the best ya mudika mo bo adwuma pa ya na wache ya ma abena na afi boring oben ye abo wo mo palace no chia wo mo fama me Elijah me di free abo ipacha udin kafra udin ni baby akasa free hello udin ni baby akasa free o wadaroma ipacha ebi ni ifefi akosia ebi entie we yo mami nchia ma no penche tiefo nyina no pei na ni nchia onabo ahiable oba ye chairmanship for Eastern region yesremo mo amobe o meto abana ma mo no nto ma no no fa ne prekope no mbo adwuma enfa mwa Ghana na alaji isa ndi si jongo kokos ono so ogina ne na so papa no obo adwuma papa
monto abane man no meboa yi yo me come asem so a yi nsemi wo ho ye hi o na san ye bufu sai ile bi asem ya MPP for da ho ka ho asem ya na ya reho because yen jeje na yen fanyem puntunduma na yen jintum na o man nkoso mi bi sa o that is no mo jeje ye na den no mo de ye Christian no ma bo wo Ghana ha ban bia mbo bi da na den wo de ye mi bi sa o ye wo Ghana ha shenne e friends e good for machine machine be ye ahe machine nyina machine 500 ni na 2 yirai musa confirm to akobokina machine nusu do emu dudu no etu mo sa nyoma we nyina nka mo TV machine no na nka mo betue sika na nka mo fa mboa Ghana ese ne se sikedi na ya mo ehia dadwene ani musikedi ni no mo anwen ho sa o won hye no Ghana ni ewu a mo de be ye dwuma de aboa Ghana no o mo hye no mo abobe se mo di one district one factory number promise nko fo manye ene atutubotom obi mbre no nya ni sika fansa ne ba e go school so obeti no taxes na ha ye bia mobile money for no mo taxes e ma bai ense ni wo ho ate se wutu mu se nko fu e se o mo tinga na fo ho sai okay yes to ama mai no sa de we nyina ka ho na ma ebufu show e de ba mabunu no so o mo je ne ense mfata no ye ntia ne e tina ka na peace no mo tie ni ye no mo san tie ni ye woni no mo jitu mu a o mo nyinara o ma betre fie Yate MPP for no what said the approach kwa no meba o meto aba na no won ko so anto aba bone ne sa no tra ni o ma bone ni won ye ga na ebi ye da se bebre me pa chodi ni be akasa free oh kwabena ma hwehwe wa che na akɔhye he oh bla me ko live that am afraid na mama yate se bibi aboko de na mi adom bibi aboko me ti so bi sama na mi sha bebre amen yate o de ho abekere wo ho me de ho abekere na mi bi sa se me bibi o ha me bi sa se oba ya wale na ye no ho ade ade nti o ti fa ni krechi because em be mi mate ya twra to ho nyame ya me bibi sa na ma wai me da se bebre kafra ibacho udi ni baba akasa free hello good morning bacho me de mami am akasa free wensi yentie o mami me bacho dan no bi ka say yes 8 February bobe 6 to 12 mo bi anyeko bacho anga me pentire mu kakra ai ya demonstration nti so obedwan a why me bacho enye wo shekete say obi nyeko but ekuo bi na asori yeso mo de mo nyeko enti se won so we na obedwan ni bi a wo nyeko dia ene no etoje wo a me bacho ye da se bebre me facho udi ni ba bi akasa free Obuoba yes boss that demonstration there me tawati pampi senia tatatari ayeti nantiedi ye tala me otina bi anopa emo 5 o'clock ko na dumi fu amti yenu anopa ekosi ahe anopa no nsia na chese pramo beto ansa na o ma sese o mo phone no ansa okay look at all that so betem yate ya da se anwa udi ni ba bi akasa free atimoda o jam bedman yete o yo anapeje mami shirawo nyami shira mra wo so ene o boss nyina na masem ni titi ya ompaje wo studio wo sei de bia na maba masa mami 1 cd na maba je ni da ma fanya hwia o de be man biem dabi atuma me kan ni se mo se COVID-19 ena ma wi ata ya bi na abroche kro na ekuma nkofo bebrebe mpuno ye ko hokọ bobisa na ga na ha nku obi a me ye se hwan na ade nti ne kwa abroche o mo wa kire o mpuno ye ko bobisa na ye ko bobisa so ye mfa ma ye hwe wa Ghana awurade nyame o de ma mu so question we ize onu oba ati na oba no wa ye no ho ade all right ayi bibia na o de ni me no pie na ntale ntin na hye no to kan o mia wa obetumi jano ujano so ya na senje yate ya twra to ho nyame ya domo e bibisa odi ama o eye ye mfa afrefo bi abiem oh ana we have force we remi pacho di no be kasa free hello me pacho udi no be kasa free wadano man low radio set in mind
Obini. Mr. Obin. Boy. Boss Yentio. Obuoba me so 11 no alternative. Okay. MPs ne cabinet ministers. No more na omo bibia free. Na omo wi omo so omo sanje as gracia no. As gracia de no kwa so omo gibiu. No omo chomo free. The business Scarborough had 9 million and I know some open. Yati Yadasi Bibre. Call the free baby, Mr. Obin, what about on the Casa ye? We say happy birthday and come up Prissy. Yatai Efreno, Efia, is it slain and not slain? Or say any birthday or senior Misha Nepa. Udin baby, I free. Hello. Yes, boss. Yeah, good morning. Morning. Udin baby, I free. Yeah, family logic. Do not family. GH Mkase free Suave. Boss Yentio. So that the movement you already is crown pa. Suabe, Semabo. I'm waiting kaka. They be amubo into sumo Suave. Yati boss, yabe boy. You. Today answer na me come Simpson. So I be coin if it say unia obefa no ma enye. If you are toba ye coin na anye. Ye bi di bi kwa say e coin. Omo de saa ebe sine nti esrem mpanifo omo moaye agbetia coincidence ntiase de bia kwanye saa nti esese ni die man mpanifo nfa eyi to akwam ni ekwan no me bridge nanye ye kwa bebe sa chef moto nkwa moto no musuru nti esrem sai nka maji di nti esrem se obegie ni mi ekwan maya man na me pese mi bisa se oni obate na Bema, Yami Adam to coin, Aquabridge, Yajuma, Ukoya, O Mano Ira, 1 million Adia Mano here. Only so could a man, Granny School Square, Case. As we do better, come over and what down for him say, I check a crana. Or catch him so, I did be saved one a down for. I know who friend a down for the Bisano, and a down for the so, the refi. We see a any of your H120 and Wintino. Also, I could say, you and that in 2 bar. The other bay no enya papa mbese musa se nti oba no on tra on kopim se ni kun bada to na o kika wi na se onja ne kwa na no ana on santum penfo bi mbese on ma yin mu kakra. Okay, yeda se atwa to ho yeda anu yi e de ebema wo enti yeda se bebre ya hanso ne yede afrafo dwumadi ni nyina so de besie yesra mu ara wo gbe cheke ye check out time. So on behalf of the team, yes, say Aseda Enko Emfa Emma Nyankopon mo akoma so ade mreme ne dey. Yeda say radio ni doso na we choose yen as o number 1 etie yen. Nyame shira nyame adoma wo chena yebesa na hia. Yemfa Aseda Enko Emfa madwen pahene Kofi Mensa. Kobi K Kwame Asante odi ankan Kwame yebo a. Ofreme Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General Ensru Jaba Kwayaka. Adwen kase ene aha ene de ne de no susie o chena yebesa na ba ne ekoyie wo ye number ofre ye no aboyaba so ne ankoyie twen adwen fasi so na ti ase se ye nipa na efom ena enipa ene de che obroni akwan ne no o say to err is human, to forgive is divine. Ya wone da se chena hwo ho si ni Yesu be mu atimi nyini che ye da mase bebre ma ye nwa Thank you.
Ghana adesima ma mu nyina mo achibiem emamo akwaba e de ba ahenkan 93.3 FM so na ensem awodo ebedi akotene ewo yakan kasebo ide dan wo eye na wotwene mu awiadumienu na afe anwumre no nsia de ebedi mu akotene no ene ye de eba besom sabre yi emu na ene de ani be kire mu ewo achem eye bonto diase na ehwanom na wode atudwa echemu siade kina monum etemu pa frɛ aban no sɛ wonum ehia emwa ewo mpuntunwuma enso emu na eye owura Joe Wise enso ade atudwa wono na eye emrahye mu piempanyine abede kire o kyerɛ ɔman no yentimi entumpon wa abra yanjeje eye etuo enti etuo twa ne de enoa ne yebɛhwa ma ɔman no enso akɔnanim emu nkyiremu yede baba bedan wo na sanso na eye ade krum wonom so so etiemu pa enso ede frem panyufo se emputunyuma ho so ato abew ewo omo empesua eso no nti omo mpanyufo enhwe no maye wonom emwa ewo eye denchembo district no enso emu na wo achemoda lorry station wonom ene de si wonom anano efiada no enemu nsem no san na asibi akwakosi akwahye si wonom no yebɛhwɛ ne de update so de abrew na yede ani so bɛkyerɛ ewo atem oda Roman ede ekwo old education wonom so ekwa ntempon no san na won toto asibi etie yenya ne ntie se pɛfo guso a wonom ehwɛ asiesie yede mu enkyiremu ede baba bedan mo sɛ de etie na efata na tubotom so wonom akwan enso so empanfo echezo muguso omde noma egu akwan se na won toto asibi akwakosie yene eye committee adwumadie no hye wonom nsa ebedimu enso enkomo na eye floating voters association for ana wonom so eka sei omo chese na nadan kwa kufu ado ko a wode ne sapem ne bo ehye Ghana fo nyina ebo se obehwe ne wako atia ketahye dwumdie ne kankan ne proye no wo kire se wonhwe na onni so nanso mu nse na nadan kwa kufu ado mfie no munie anya de se watimi aye ho bibia senate for chese Ghana fo bi ne mafo no mo adwene ana chese wo mo frase eba o maso ye esisase wo mo emfie etetete wo mo emfie so se de be ya wo mo mre so krampo se wo so mo kwa homgie mu a wo mbekọ so aye adwuma na wonom etu wonom efo ye de mo enchemu enso eba opanyi bi a wono so eba ne dwadie mu a wabi wo mu pa a chese enya agro no so tu Ghana fo nyina afo se made in Ghana no ya de papa enoma wodo abekọ ne atwere wo made in Ghana bia ya de papa ne mom Ghana bibini adwen ehye ne tiri mo ne nua bekọ nkan tie ne ya anyen enti wose enye papa wose yenhwe ne yesese yesuban emfa emfiri ho owura eye akwasi ade odike wono so ya manyoni kase pa na United Front Party wono odimu tintima na ode atudwa kire mu se 11 no eye ade bia sebi mpraduaso nyansa semba kumpo sei enimo de enti opanyin ne kasa no awia hyiayen dumienu anase anwumre no nsia ne mfa mu nkyiremu emedan wo me soli adwuma kobra cost aye krado medin adwen pan ne kofi mensa adwene papa na papa endi wani mukan